Nyame ya adom ochina. Kumasi nanom beshi. Kumasi Traditional Council. Na Nkwantakesehene na hwechi. Ti se no besi atena. Ni nyina abegyina ba bi kura omo betena. Se mfa ne se nsuo to a. Se ayi na se no mbeko. Ayi apata na se e no mbeko. Wo muduru ho a chiame nim se do mbisi ahihye no. Na embom nya de ohene tena. Nya de osante hene tena e na wo a wo hwe akire obetena. Hene oba enyina enim se do oba no. No madina nim no madina chi omo ekurokura ne nsa da bi nyesa ohene no bi no obedie and hena no da asam so a ntimi nka bi da bi yiso no aba no abeto anade asam so na embom oni ho no de asie ya chese mo no mo ya hu bibi na mo betra ho ase die ntino mususu se yero ntimi nko Canada yo nsem bi wo a nka ni kwase ye de ya nokora aka nokwasem nanso sebeyo na tibonkoso beti bibi ase wonum asebe womomfo mani ntofom omomfo maso ntofom wonum emfo madwene enye adwuma no sebeya omo no beti ase eno nti na ya na asem bi ho a na akoba se esese ka ne peyin yeah. For ADUMASA TV so na enche bia na Otumfuo ekra yen se okọ Poland na wasan atoa so akọ Canada Poland de no yina enim so awie enche bia na chese de Canada de no ahyehye so na nsem bi ko social media no so a hu hia se ye di enchechire ne adusua ema won ye tumfuturo egu nkofo ani na ansa na no yedi kan aba ye di menhye kotokofie mu na no ada wotu kwan no de chigya na numbi eni ya sesa na yenkohwe se de amamena mane kwan so afisem esi etie teacher kantanka e wo ha no mobedom ye sa kwan so teacher mo kwa ba meje so bru pacho na ho ye de me ho ye wadaro ma di kan yenhwe yera mmebi otu kwan no na numbi edi na chigya wo mo no eni ya sesa kaka sabre na amampo hini ne ho eni waba eni ade Yehwa Asanteman ene Kumasi a sabre hwan mo na hwa chiama yura yo sede da woye no o tukwan a ma obi hwa akire okay Asanteman de hwa akire no ya na nye ono a na osan hwe Kumasi okay ndi Kumasi o mo a odi na chigya wo mo ya na bantama hene ndi onni ho a Kumasi mamu de odi na chigya bantama hene etoda bi kura bohu na bantama hene no nso ni ho sa na esese obi fufuro ba okay na akoye se odi na chibeja asafo enti bantama no na ye country na asafo no na ye akwamu enti etoda bi nso a bantama hene no eni ho a otimi de obi fekuo ni nyina na asafo na da wo ma no se mo na mo hwe akire okay fekuo be ne yeke fekuo no kontre ene akwamu no nse yebo kontre yebo ya na yebo akwamu nti kontre ne akwamu no omo ye ne mabom okay nti ye frɛ kontre a ene akwamu ye ta frɛ mbom nti oni ho a na se bantama ni ho a otimi di na chigya kontre ne akwamu na je se asafo na behwe akire yo yeba Santemamu nso a eno nso mampon ana oni ho a ode na chigya ode na chigya to da bi na mampon nso ni ho a na ode na chigya adanse na se mampon hene ni ho a mampon hene wo ho de aya na oka mampon hene nko a na sa eda mampon hene nso eni ho no ode na chigya adanse a bonse ode obi fufuro abata no ndi ya no ka se mampon adanse ene ofenso ndi etesisa na teacher wadaro na no ba ku bi de no odi ja ofenso na adanse wo na Osante hene ya o ja na chiama obi ne de ejina na nhihye yeso me kan bi kura na adanse akosere no kwan
so ko baby ayinim yen ye de yinim nti eno nti ena so ohene de na chigya obi a ma yen a yetete ho no menye ya dwene se na nkasa so ye no okay se de osande hene peso ye na de no ya odi santemani mu a oye no sa ekosa pa ese nyina ehu se e de se asojafo ana policefo ne omo beka no pani no beka no de oda omo ano no beka no eno na ye adwuma akire obi wo ho bibi ebusa na so o bibi ka akire na obetimi aka na eno kra mpo ye ono kwan a ye fa so ka no na nya se ye bete na osantehene e de na akire gya obi na wote ho enwiinwi wo ho oya sa de a wabɔ musuo watwe ohina no awɔ fam enti eno no obetimi anya ho amane teacher wadaroma ye tan se ebi a yera yi mampon a na ode obi abata ho eno di ntino de onpako no bata ho yo bibia betimi asi o tu kwan onim se mra ode na chi eja bia mampon no ka hu se ya na o maka no so wo ho ndi se bibi kura si na mampon bia nyame mfa sa ma na yare bia nkrofo wo ho mbeboa no endi o ya o siesie na chi yie se mampon yin no angasa ni ho a ene na mede machi ode na chi ja ya de ode na kan no ode na chi ja adanse a no de obi nso aka ho okay ene say bibia betimi asi no kwase say efira danse so san ko obi fufuro nso so tina ya ode na chi ja you know teacher ni di mu ebetumi abase bia obeka say na chi je ohini we na wasere se ebia wontumi ana say ebibisa betumi asi tebi eno de eni kwan se esi sa na ntimi nsi sa nso ebi nso nsi sa nso da ohene esi asante nhyehyɛ ne nyina ati se soja o so eno nti ena wo sofra mu so ya wo se usua yi yade yade nkoa yada ho yade nkoa na ema wo nye ne sesa wo ye eno pa ho a kire se osuomo awiamo anadwo ayi ye friend say awio anopaw ni nyina usua yi yade enti no enti mi nkoba se ohene ese ye bibi na wo begina edomanim eya no ene mafo na aba no de sebe ebi o ha na oba ye nkere ya na nadwene ye ne se bi gura ontimi nye ne ye de hye ne nsa no ne no kura mpo no ohene ye nyina ohene nim nkasa ne ne kotokose ye nyina nkra ne mu entutu nkra ne ndi se o bibi kura na se wontimi a o de hye won nsa no waso mu wada na se akire no okohu no di sana ye nhyehyɛ ne tie wow wadaroma se mampɔhene e wo ha mayura na se fan se edwumadie bi obi beba na naso ne ade a be yura tena no ho a no betena dabi se wahwɛ mpempi wode na chigya ba bia wo ba wo tena no wo na wode na chigya wo no ba bia wo ho a wo betena no ho a na wo betena okay na mmom nya ba bia ono tena na wo betena okotuna de so ana so ko ende yenye sa okay endi ba bia wo tie na ho na betie na wode enwuma wode ahye wonsa no wa ye afiri ho ene ti wadaroma nyame ya adom ochina Kumasi nanom behia Kumasi traditional council na Nkwantakesehene na hwechi ti se no besi atena ne nyina begina ba bi kura o mo betena se mva ne se nsuo to a se ayi na se no mbeko ayi apata na se e no mbeko wo mu duru ho a chama nim se do mbisi ahyehyɛ no na embom nya de ohene tena nya de osante hene tena na wo a wo hwa kire wo betena ba bia ye nyina yenim se yura tena Kumasi traditional council no na nom tena no ho a no betena na nye ho na me kire se apata na se eso na ohene etena se a ba bia ye de ohene akonwa sie no nya saa na ye be hyehyɛ no ama wo a wo be si na namu no watena nya saa na be hyehyɛ ne nyina begina achame said de achame be hyehyɛ no no na wo abetena said de ba bia on be kire wo setena no watena
kwan a yɛwura fa so ba kwan a yɛwura fa so tena sɛ ɔmbɛkyia no ɛne ade nyinaa saa pɛpɛɛpɛ anaasɛ saa kakra bɛba the visual hene oba nyina yenim sɛ oba no no ma di nanim no ma di nachi omo ekurokura ne nsa da bi nya saa ohene no bi na obedie okay no ye Asante hene no ye Asante no we die da bi ohunu no saa o de obi hunu an sɛ nanan ma betra sɛ otim bi na emom onna obɛyɛ bibia ne ankaka e be kan sɛ chairman okay nti onna no ma nam no so onna a chairman be kasa afa no so ma ono nso kasa a chairman de ato nanan manim ewom sɛ nyambo ɔkyena ebi huhu bi die asɛ yɛ pent pan no ho kwan die nanso fansa asɛm bi aba na wɔte adwam no ɔbɛhwɛ aka ne nyinaa firi hɔ de yɛwura aka obetumi awie bi ana bibi ɛte saa Levi Asante hina no da asɛm so a ntumi nka bi Levi yiso no aba no abeto anade na asɛm so na emom oni hɔ no de asie ya kyerɛ mo no mo yɛ ho bibi ɛna mo bɛtena ho ase yo teacher Wadaroma yɛnkɔ Canada kakra ɔhene David ɛne bloggers bi wɔ social media nsɛm a ɔmo keka no ɛkyerɛ adwene kakra afei kɔ ade deɛ kɔkɔte yan sɛ yɛsɛ yɛgyira wɔ Canada embassy ni ade deɛ nti na ɔmo susu sɛ yɛwura ntumi nkɔ Canada yo nsɛm bi wɔ hɔ a nka ni kwa sɛ yɛde ya nokora aka nokwasɛm nanso sɛ bɛyɔ na tibɔnkɔsɔ bɛte biribi ase wɔnum asɛbe wɔn mfo ɔmo ani nto fam ɔmo mfo ɔmo aso nto fam wɔnum mfo ɔmo adwene ɛnyɛ adwuma no sɛ bɛyɛ a ɔmo no bɛte ase nti ɛno nti na yɛ na asɛm bi wɔ hɔ a na akɔba sɛ ɛsɛ sɛ ɛka no pɛn ebi sɛ ɔmo deɛ ɔmo nte bɛ emu ɔmo bɛ ebi sɛ ɔmo nte baase ɛno nti na ma no ba anyɛ saa ka yɛ sɛ ne hwan sɛ bi obi aka asɛm atia akyeame na yɛn nso yɛbɛtimu yɛnyɛ no saa so na emom tibɔnkɔsɔ nti ɛna ɛma ebi a wɔka no sɛdeɛ wɔka no wie wɔnom a ɔmo yɛ saa na ɔma no nyinaa no ɛyɛ nhyehyɛeɛ yɛ saa nhyehyɛeɛ no ɛnyɛ nnɛ ɛyɛ friends politics okay na politics no egu ahodoɔ baabia ekuo bia wo bia no sɛdeɛ ɛnɔma ɛkɔ so wɔ saa kuo no mu no ɛne deɛ kokɔ ho wɔ nkyɛn no ne nyinaa ka bɔ mu a ɛyɛ politics nti yɛwɔ aban mu politics ɛne yɛwɔ ahenie mu politics ɛne yɛwɔ asɔre mu politics bibia yɛ amamuo deɛ yɛfrɛ no politics nti saa politics no ɛna ɛnɛmafoɔ politics ne aban mu politics no wɔn aka wɔn ho abɔ mu yɛ ɛntrɔ yɛ batabata wɔn sɛdeɛ wɔn si yɛ wɔn nneɛma ho ɛno na wɔde ewura mu na nka nyɛ saa ahensɛm mu deɛ saa yɛka asɛm ato ɛyɛ musuo nti nka hɔ deɛ yɛnyɛ saa koraa na wɔnom deɛ wɔnom yɛ wie a nkurɔfoɔ koraa tumi ɛsɛ ɔmo asene sɛbea nya do ɛma ɔmo sika etuatua ɔmo ka ɛma ɔmo yɛ ɛkeka nsɛm a ɛnimu ɛno ɛna wɔwura yi a wɔbɔ ne din ɔte Germany ɔyɛ nyɛ ɔno nko na ɛyɛ obi so wɔ America ɛyɛ bi obi wɔ kata Fulani ni baako hɔ ɛyɛ bi obi ebi nso wɔ Ghana ha ya nkran ne Kumasi ne bono ne patam South Africa no oyɛ bi obi kura te Kenya no oyɛ bi ne nyinaa yɛ nkurɔfoɔ na aboaboa wɔn ano ehu sɛ wo po obi ama na di nsɛmhuna mpempi obi a onim nyansa na obenya na ama na di nsɛmhu ndi ukotua de onim nyansa ka obɛyɛ yɛte ase wotumi hu sɛ kuro bi bibisi mu a wote sɛ obi akum obi a ana obi akodidi obi atam a ana obi akɔka asɛm ato obi so a saa nkurɔfoɔ no ya ɔno mu
adwene na wo motiri mu no wonum na sebe ubenya wo mo obi kura timi ko fried rice ma obi ema no bia 100 cedis say kokuma somasi mama na to ensa aka ho obekwa akoye obi a odwene no obema no sen onye sanso na obi a onwene no nsam no a ekoso no onte ase nti wo frɛ no na wo kyerɛkyerɛ no bibia wo ka no wo de wo te ase o na wo hyɛda abu ahan aguso na wama no de asɛm bi sɛ onye oni hu dwuma ma wo ɔde bɛkɔ efisɛ ɔno oni ti ɛna wadwene sɛ de wo ka no ni nsunsuanso a ɛbɛba ɛnyɛ na asɛm nti saa nkrɔfo bia obi a bohu no sɛ odi ntro ato opani bi so odi ntro ato ɔhene bi so odi ntro atro je say inipa titiri bia so no ade esese ba utiri mu ane se yen ka se nipa na bodam so o ka se wabodam de a ene na je se wadi na se mama no e bi se obi a abodam de se ne enye ono ene waye wabodam bare wo ene so wo modam wajimi jimi de yare inti na se ye pe anu aduro ema sa nipa no inti se onu ma omo saa de no ho aduro no nso omo te se ono a sebe omo adwene nso ete se ono a no kwan e fa so eye no no so omo di atem no omo de omo nso timi omo nso wo anu aduro nti omo nso timi di hia omo so nti se basa na je se wa bie kwan se onu ma omo betimi no no enso emram no omo ne emfa ne omune ne nsiani na de a misusuo ene se yentimi nye saa ekwan na omofa so ye omo ne mana se obi obetimi ya ma ye nyunu saa nipa no asa ho ye munya no na omo ne ne beboso no omo ne ne mfa moso so wo na wontimi emfa saa adekro no antua na ka me na me mo no bi bo a na menye wo ti sabepepe abuzi teacher kantanka na wode ne nte ho aba no na me ko general form hotel na me ne general ono so de wo ka fa sa asem ne ho no ono so e de enchiremu bi ane adesua bi so abehye wo de amaye yenta na ye ho bra sisia ye da se general form na ye ne no to ankomobo no so no general the perception out there Otumfuo ko Canada Otumfuo ko Canada be chi no Otumfuo ko duru honom ya chi no ensem bebrebe saa de no de no ko fa bai tete na efiri bi propaganda okay enemre ya ma no edin bi te say misinformation and disinformation na usua political realism ya say so pesa asemi ton krofo trima kasa bidu na akoye obi atrim say asem no kore asante hen omenya ya asante hen ne fe no be makwakuria osisu no ko school UK 1980 oko 1980 and we no no ko Canada 1982 ending ho no ko ye adwuma 83 ekopim 84 okay e wo Canada okay ofri Canada no no san ba UK okay ebe san ye adwuma wo UK na 1987 and 1989 ho no o start bi adwuma wo Ghana na o supply mining companies equipment omode yo munuma era no ye adwuma no na ofri Canada 1984 obaya Asante in 1999 15 years okay yen fa na say ya jedi say why born US any UK and Canada any Australia omo extradition agreement e wo montem in fact okoje visa kra na o kan asem bi one of them embassy na okote someone no another one embassy a e be chew e be hu say wedding tro enti say we ye bone akasa na ye pe wa chew e wo US Canada Australia na New Zealand ye nwane nko for na aka move back onya ko ho a ne wo da wanted later be chew do akodendenden obey Asante in 1999 April no July and Canada High Commissioner to Ghana Canadian High Commissioner to Ghana oba mensia be Asante okay March
2008 another high commissioner no aba fufura no Canadian high commissioner to Ghana osan besra Asante o menhia ahemfie. Okay. Current high commissioner Mariam Mantrot. Okay. Oba Asante ho January 2025 January last year obesra no ena nansan ya na Otumfuo di anniversary April 2026 ya no woni ne kunu ne ba ebe chia Asante e obedwam enye secret. One thing about international relations ne say wo country any country be any good relationship ahụ obeye mampanyina anase mampanyina na musini a e wo so ne saade na ekọ officially to say US ne Iran for monka enko bada say US president be entertain Iranian ambassador to Washington so mo bi wo sa enko bada say US ambassador to Iran se bi wo sa obekọ Iran president ho ensi common good relationship. When we say Canada, officially no, the head of state no, King Charles III. Yeah. We are here 15 countries. Okay. 15 no, UK, Canada, Australia, New Zealand, Papua New Guinea, Jamaica, any islands in Kentucky, Saint Kitts, Saint Nevis, Saint Lucia, who you know on your Solomon Islands, you know your 80, and also in the pediant in what's a back 14 na kana woni ho in person no to say Canada and Australia no you see na na friend governor general. Okay. Governor general of Canada no e besra Asante hene May 2013 e wo menhia ahemfi o men ho ana ena Canada o king no ene Charles nti fa no senka wo obi akodi bone wo Canada na ye penatena na ka king of Canada ene na akoya adamfo how did you Canada and say Canada head of state not in London until no Australian. I don't know who Miss I say I don't know Otumfuo or Togo and uncle Benin. Say why am I Bengan? I don't know uncle Burkina Faso. I don't know who Miss Asa. It is the Omoka no much that can catch from and I no crow margin. And it's not what they say all corner. I shock you more. So they have to find a means to say something else. Mamma can't try there. Asante no all free Kumasi no. Country me assembly or tacos into a call no call for private work on Kanwasem. Back on the US, back on the South Africa, now back on the UK. So I call no continue home here, and young announcement because say young funny mass screens were and you knew who can say Kanwasem. Or you remember a total no monante. Until say what's of our private work in Kanwasem. All corner cancel what could in Poland into a hall 27th, no free hall 31st. Baby our corner. Menyano official spokesperson to me can was him. Boko or private visit or another place somewhere else. So be in comment section with me aka. But nyame na me can was him. Into be free baby or no akọ Canada 14th. 14th no how could do 15th. Na 16th June year no was starting official work Canada. Canada na okọ no one call for fair or call for a certain purpose. Said okay. Call Poland, I'll call ya Dana will raise 20 million euros no, or call for another purpose. A Canadian Ghana Chamber of Commerce and I invite no somra and make us a mojumedia say. And a Toronto about no. You know what Canada can Toronto. Or what you says, oh, badia, any person can have a what cap be. Am I? And also, okay, name them so I can home. Ena Ghana for more Canada so say on person mushia no nti anso di na bi wo ho a enso beko nti saa na no aka bom because wo kwa Canada man panyini no ene Kinshasa South London nti nka wo ka kosia ho nti we no ho nti na wo Canada on che wo ho mpo nti se free na ekọ no omo start say wo beko Canada no onya ko wi a omo start nka say Otumfuo ntimi nko Togo omo nka say ontimi nko Cameroon want to call Iran and I be sa na afi yan fa no to aso nti so mo ka say want me a de nti a wo Canada ni purpose nti a wo no nti wo ko no yo dwuma di akwakodu ho mo be hwa ye hu signboard a e teso be ko US ba okọ US na on koye dwuma di a e public a ho onye ho announcement nti na no nipa ye obeka asem yi unum se na be 1 year ne nti ni di da what they can occur. Be when you know that Asante or David. It was a quiet, yeah, and irrelevant.
eno anti na iso aye na ya bodi opokwan agidin eno anti ya na obi pekwan agidin a na ode sebi obi edin saye na agidin a then ye fa ho asoman oh on say okọ na wotu kwan dia wo ho kwan so okije de ope there be misinformation disinformation a serious offense it makes you too for example wakoye AI image of Asante na dey hand kopa gunisa also it makes you too you can file yes because ade na wo kan e ntro in fact you think of tum da UK me say UK I think of tum da some misinformation disinformation sa ne no ye hu ya na just obi kole say so waka continue o mo timi baga na bi na mo most of them they tell say ho o mo sra anya adwuma papa bia wo baby ote no nti obaye blogging na nkrofo view bibiri na onye ska nti ade ba ko aya meche minian masanfo ne say so bi sane bibi sa ma na eye ase by cassette asantefo amamo nkohwe ko na add to the views no what they say minim in the last 1 year maintain can say no videos but so videos are the cohwe views onya for those videos na ko de onya for we nti na me beto we share na me header o say na me delete because o kohwe na ama the views na kosoro no nyeska nti wo kohwe no onya 1 ma kohwe onya 2 teacher kohwe onya 3 na afa ye kore no nti no na asanfo kohwe na onya views ahwe na no am na nya sika ohwe no nti out of relevance oni asim be discuss nti ya no anom be abusia general form ana ode ne de akogu no nti no yesa ko na abusia ye da se ne teacher ewie teacher nti odaroma sempo set sempo a kofo aye emojis bi ni toy bi a de hanko ni ade chese time me person me bodin osusu set sa hwan na bebo dewuru mpame yate yo we na kire se yene a yete sansem no ya na ye ho po no ni kwa se yete nsem bia ye ho bua de osese obua esese obua okay wa on pese obua de ne kwa so a na emom obi nso pese obua ono nso ne kwa so a okay na emom de me kam na kosie ne se ayam hihye a ya na ebinum yam hihye omo ne ya na ye binum enna ye ansa ne ye be ye bibisa na ye mpemu ntie yie sana ye ya efi se me ame no tie se me nya do me kura mpo ye cheme ame enye easy obia beti bo se ye blog wo hu se nkrofo be ka ho asem enye obi a wabo ne tirimu pese o kansa mbone efa me ho ene be ba be ka se ya cheme se nka adofo kura be ka ho asem na o ni petitru te so sandene bibi ato no whatever nse wo yare kura nye de wo ka no nyame mfa sa ma na se bibi na ato no bibi fufuro na ato no nka BBC wo hene nka CNN wo hene ka Al Jazeera wo teacher no kura conclude asem so ya wo munu momo ohunu wo na ohunu wo kwa oni hobi me kai se 1999 ensem troya edeme ema opening role o mampani role se apenso minya asem ya chi manwumre ade cha no pa na me da papers be se eboburu de me da front page na me da front page do fonu atamfo na radio stations obia ka se ya chi me hwemio na kampese ni petitru sei nanka wo na wo beka mi Ghana free Ghana kura no mi ni passport mi ni hwe ya omfa mi bibia me nam Ivory Coast border bia medru bia no me bo sante ni dia na ebie ya twa me prusei na me na me kro so enti ka hu se nipa no a mo de masem e kono so no onye mu onte samo ana onte se sebe yenye papanom ana onte se sebe yenhemfo nom oni pasononko ya sebe asema ebetumi aka afa no ho no se oye bosom preko ape ana odo wasem ko ne bosom no nso a oye no onye bosom a edi nsamone oye bosom a ne hote nti ade bia hote bia no onyame nsa wo sa
enti wodo asam ekosantehene so ka hu se onyame nsa ngosra se de ya na asofo no kan ngosra ewo no so na ade wasam ko obi a nyankopon ngosra wo no so a se oye sofo se oye ayi teacher ni se oye nurse ni se oye de oye bia se nyame ngosra wo no so a watiti kra nanso ya na enemafo ehunhunu fani mata o mu hunhunu efise eda o mo ye no ankasa de bibia anto o mo enso kotokose eda wo beto bo atwa fra no esa da no na mpafe ebesi wo nti ade bia wo ye bia no ka hu se ehu akatua no ebeba na wanhwe ye beba no mmɔho nanso nya da wo ye no a ebinum timi nya akatua no emra wo mo ye sa de no a no mo pacho no mo di dwanto ane nam ba bi ebi nso de ente sa eche nso eye de nya ebeba gise enuhu aba nti o ye bibi no ya na dwene ye ne se wanya de pa bi ye no onsu anyansa teacher na the one sua nyansa oguso wo ye di ene be ye no yo o asotwe bi enipa sebe ye ne yese se ye do enipa bi no eduru sa amra no a ne sese ye nso ne sese ye eboa bia no ye se nipa no o ebinum tete abrochire abrochire ho no esese o mo hwe se eho mra no se ne sitie okay na ye Ghana ha de untimi nsore obi de ade ye obi a anya de a obetimi asore prekon apese wo koje asem no asi wo na so aka eje se bi nipa no aka kiro se power of attorney koye mame okay anya sa ugodu ho a ye bebusa wo se wo ne asomasi wo na oka bibiti a wo anya wo ade a ndi ne sa nti na ma trimuda bi aba nkrofo bi mu ama wo mu ka nsem a enimu egu nkrofo foforo so enji mi gidi pa se eye institution anase oman de oye bibiti asa oman no a na se friend se betimi di nsunsuanso bone aba emra ebe wo baabi nanso sa amra no ebe wo baabi no jiso hwehwem enye oman bia amra ene oman bi de na yepe nanso ubusamu a na se ekwan da ho de a ene nipa ensore ebize odi ya obi no obetimi de aba ba ye wonso sa atemdidie ana atenie eya ade atimi de kon kra ba entro ya ye twa to obi so etimi de nsunsuanso bone ba ema na esa nkrofo ne senti ma yenye yadwene se niema a ekoso no yiye mu no na de ya pa ne se Ghana fo sore a no mo sa wo ho mrane se nyamsom pa de ewiase nyina wo pa nyamsom a ye Ghana fo ye na yedi kan nanso ye ne ye enkyere sa da bi omo ye sa nyina wo ya na omo bo nyame din wo ya na omo san tete aso dem wo ya enunu wo ya sa na ema na ema nnome no a eba wo so no kese enti se agitum se nyame yaji nyankopon edidi a ene bibia ye koye bia no enwe teacher kantanka ene wodom yen a wode afutuo ene nkyiremu a yehia nyina ede abreye no sabi eburu yeso banyanse ne ebu ne be ne yenka nasem etoje yen ne ada titiw ne mabu ne nam social media de epani nyina yomu a ye ka no ADUMASA TV for adwen cheto no mobu ne de mra kasem social media handles nyina ye wo honom to aye ho follow ye comment share na ma nuansa intumi ensusu bi midin dia tesem ne kwaku Billy Black ene bo mi chidom medemu si hanom makrawo